Yoo atiefoɔ, mekyeakyea mo nyinaa ɛba Kyinkyin Atwan TV so. Sɛdeɛ yɛ program a yɛyɛ no daa na moagye atom na yɛgye agua a na moasɛe mo adagye na moasɛe mo mmerɛ na motie yɛn no a yɛato ne din Makosɛm. Ɛnnɛ na yɛasan aduru so a yɛreba aba abɛtie Makosɛm. Mpanyin sɛ asɛm bi safoa hini asɛm bi pono. Yɛmmoa nnipa wɔ aberɛ a ɔte aseɛ, yɛma no nwu nwie. Enti sɛ wote anaa wohwɛ yɛn ɛba Kyinkyin Atwɛn TV so a, na wahyɛ anaa wasubscribe na wode ama wo nua na ɔno nso atumi atie m'akosɛm. Ɛnnɛ maba abɛhyia me nua bi a owura bi a ɔno nso se ɔpɛ sɛ wɔhyɛ n'akosɛm ma wiase ne Ghanafoɔ nyinaa ne baabi biafoɔ tie nanso wanya bi na wanya nkuranhyɛ na wo nso watumi de abɔ wo bra. M'akosɛm, aberanteɛ yi wɔse n'akosɛm ɔntena so ɔbɛka ama Ghanafoɔ wiase afanaa nyinaa ahu n'akosɛm. Kaakum, yɛgye no Kwaku anum, Kwaku yi nso ne Rasta ne nea mesi Kyinkyin Atwan TV so. Ɛɛ me nua, wei deɛ wobɛka w'akosɛm no ama obiara anaa wiase nyinaa ate bi. Na edi nkan no, yɛfrɛ wo sɛn? Mpakyɛ yɛfrɛ me Ɔsɛe Mensah. Ɔsɛe Mensah. Na mpakyɛ Ɔsɛe Mensah firi kuro bɛn so? Ɔde firi Asante Bɛkwae. Nice name, Asante Bɛkwae. Ɛ Ɔsɛe Mensah, mɛpɛ sɛ nka wobɛka w'akosɛm ama wiase afanaa nyinaa ate w'akosɛm. M'akosɛm ne sɛ, Mmerɛ a yɛwoo me no, biribi sei, yɛamfa anwo me, but ɛbɛtoo me wɔ kwan mu. Meda sɔre na ayɛ sɛ yareɛ no ato me. Woda woda sɔreeɛ no, wopa kyerɛ sɛ woda sɔreeɛ no na yɛamfa anwo wo, sɛbe kafra, yɛamfa sei anwo wo. Na afei ɛbaa ne sɛe, ɛyɛɛ dɛn? Sɛ medaeɛ no, ade kye na mentumi nsɔre, ɛna yɛde me kɔɔ hospital. Nti yɛde me kɔɔ hospital, yɛwɔ me paneɛ na ayɛ sɛ biribiara aka akyi. Sɛ mehu m'ani baa me ho so no, na ayɛ sɛ mentumi nante bio. Wia na metumi nante first no, ba na mentumi nante bio. School a na mentumi nkɔ bio. Sɛ mentumi yɛ biribi ayɛ sɛ bi a ɛsosɔ me mu ansa na matumi ayɛ. Makosɛm, wotie me ɛbɛ kyenkyen atwan TV so. Na mepaakyɛw wo, ɛberɛ a ɛbaa saa no, na wowɔ mfie bɛyɛ sɛn? Na manya 10 years. 10 years. Na mpakyɛw, na ne wo maame ne wo papa nyinaa na ɛte? Mpakyɛw, na me ne me maame ne papa na ɛte. Nti ɛbaa saa no a wosɔreeɛ no, paneɛ no a yɛkɔwɔɔ wo no na ɛde saa nneɛma no nyinaa baeɛ anaa? Mpakyɛw, ae, paneɛ no kɔ na ɛde saa nneɛma nyinaa baeɛ. Nti ɛbaa saa no ɛyɛɛ dɛn? Ɛyɛɛ dɛn? Kyerɛ sɛ ɛbaa saa no, yɛde me firi hospital wei, yɛde me akɔ hospital wei. Me maame te sɛ ha na ɛyɛ a na yɛde me kɔ. Yɛde me kyinkyini yɛ a, na sɛ ɛnyɛ yi. Na ɔsɛ situation aba no, ɛka me so. Ɛna abɛto ɛna abɛdu sesa mmerɛ yi. Na adeɛ no baa saa foforɔ no ɛtoo wo no, na abusuafoɔ taa w'akyi anaa wo maame ne wo papa nom taa w'akyi? Yeah, in fact, beginning wɔn taa m'akyi. But ɛduru baabi na aho ahoɔden no kɔɔ fam. Nti na wɔ sɛ situation aba megye tom. Na me nso mede megye tom sɛ abɛ abɛyɛ part of me. Nti mentumi yɛ biara without it. Saa na ɛteɛ. Na mepaakyɛw seesei no saa bere yi wowɔ mfie sɛn? Seesei mewɔ 35 years. 35 years. Na mpaakyɛw woaware? Mpakyɛw ae maware. Mpakyɛw wowɔ mma? Mpakyɛw mewɔ mma mmienu. Wowɔ mma mmienu. Na saa tam a na ɛɛ wowɔ 10 years no a yareɛ no too wo no deɛ na wonnya nwaree? Dabi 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 mennya nwaree koraa. Ba ɛ yareɛ no too wo na ɛbaa sei no mu ara na wode waree? Mpakyɛw ae. Wonyaa wo hokafoɔ a wowaree no? Mpakyɛw ae. Yoo. Na mepaakyɛw, kɔ so na ka deɛ ɛsiiɛ anaa deɛ ɛtotoo wo anaa w'awerɛhosɛm ne w'akosɛm no, kɔ so ara na ka kyerɛ Ghanafoɔ anaa wiase afanaa nyinaa. Yeah, in fact, m'akosɛm ne sɛ, mmerɛ a yareɛ no kaa me sei no, afei ɛduru baabi na yɛrekɔ a mentumi nkɔ bi. Na mehyɛ fie, mehyɛ dan mu, deɛ mɛdi koraa na ayɛ den. Ɛna gyaeɛ sɛ bɛrima nso deɛ, wontumi nkɔ kwan ho nkɔsrɛsrɛ. Da biara wontumi da biara wontumi nsɔre sɛ me maame ma wo sika. Edu baabi maame nso firi mu. Edu baabi na papa nso firi mu. Nti da biara wontumi nsɔre kɔ sɛ wo sista hɔ sɛ wo sista ma wo aduane ni. Na nipa nso nyinaa na enyini. Nti na wɔ sɛ me find way a me nso mɛ mɛ mɛtumi de anya me daily bread. Because na mepɛ sɛ mɛyɛ burden ama obi. Nti na wɔ sɛ mebɔ me ho mmɔden. Ɛne sɛ mede abɛhyira wo me nua. Na ɛbaa saa no a wo maame wuiɛ, wo papa wuiɛ, na wo sisters mo sɛ na wɔn wɔ hɔ? Yeah, na wɔn wɔ hɔ. But wontumi nkɔ hɔ da biara. Wokɔ hɔ baako mmienu, afei wo wo ne third one woduru hɔ koraa na wɔfo asefoɔ koraa ɛtwetwe wo. Yɛhu wɔn anim a na yɛ sɛ wo deɛ aduane na wɔpɛ adi. Nti na me nso megyaa hɔ kɔ no. Yoo abusuafoɔ makosɛm wotie me ɛɛhwɛ me ɛwɔ kyinkyini ɛtwan TV so wohwɛ me a na wasubscribe anaa wahyɛ de ama wo yɔnko mɛsrɛ sɛ abusuafoɔ sɛ yɛne nipa te ne mpo yareɛ tumi dwodwo kwabrane anaa yareɛ ba yɛne ne ntɛm a ɛyɛ a momyɛnsusu mpo ne ntɛm madi kan ka akyerɛ mo sɛ momyɛmmoa nipa wɔ aberɛ a ɔte ase infact berɛ a asɛm a ɔreka Me werɛ aho papapapapapapa. Nokwasɛm, ebetumi ato me, ebetumi ato wo. Esiane sɛ yɛwoo no no, wamfa amfiri ne na yam na ɛbaeɛ o, ɔbɛfaa no asase so. Ɛɛ, me nua ɔsɛe, enti seesei ɛbaa sei no, ɛde woyɛ dɛn na woadidi anaasɛ tam a ɛtoo wo no, ɛhe na wode kɔhyiaa ɔbaa no? In fact, mekɔhyiaa no wɔ Cape Coast. Ɛhɔ na mekɔhyiaa ɔbaa no. Ɛna me ne no di nkɔmmɔ ara na like me ho yɛ no mmɔbɔ. Ɛna ɔso neɛ ɔne me bɛtena. Ɛne sɛ ɔne me atena but by this time a me ne no awo nkwadaa mmienu. Na mepakyɛw o me nua ɔsɛ ɔbaa no nso sɛbe ɔno nso so yare kakra te sɛ wo anaa? Mepakyɛw ɔbaa no nso yɛ physically challenged. Oh ok atiefoɔ infact me werɛ aho papapapapapa nti seesei no wo yɛ de adwuma ɛna ɔbaa no nso yɛ de adwuma woyɛ dɛn na moahwɛ mo ho anaa moahwɛ nkwadaa no? Sɛ taxi na mede yɛ adwuma. Taxi na mesɔre a mede na mede yɛ adwuma. Wo wotwi taxi? Ah, wotumi twi kaa? Ɛbaa sɛ nyinaa wotumi tena kaa mu tu de yɛ adwuma. Na ɛba saa a sɛbe ɛɛ apolisifoɔ anaasɛ aban nkorɔfoɔ no ho a wɔn nhaw? Oh, wɔn ha me kakra. Especially koraa passengers foɔ no. Obi wɔ hɔ ogyina hɔ koraa na ohu sɛ ɔnan a ɔyɛ akora ɔsɛ wɔ mɔmfo. Ɔno hu crutches na na wasan aka gate no atom. Ɛno nyinaa yɛ ɔhaw a menam mu. Wotɔ wobɛtumi anam mu saa. Nipa no agyina hɔ koraa nipa no pɛ kaa ogyina hɔ a ohu sɛ crutches gu mu a na wasan asi fam. Ne nyinaa nso yɛ makosɛm a ɛha me paa. Yoo atiefoɔ infact me werɛ aho paa sɛbe yadeɛ yi wamfa mfiri ne na yam na ɛbaeɛ ɔbɛfaa no asaase yi so na berɛ a ɔbɛfaa no asaase yi so no wante anna sɛ sɛbe ɔbɛgyina kwan ho asrɛsrɛ anaa ɔbɛkɔ baabi akɔsrɛ na wadi ɛbaa saa no watumi de ɛyɛ driving na mepakyɛw wɔ sɛe driving hwan na ɛkyerɛ wo driving? But obiara na ɔkyerɛ me driving. Mewɔ ha na ɛbɛsi me mu sɛ ɔsɛ me so meyɛ biribi. Nti driving na ɛbɛtɔ m'akoma so. Nti mekɔɔ magazine na mekɔkyerɛ wɔn sɛ sei na mepɛ sɛ moyɛ ma me. Ɛna wɔyɛ maa me. Ɛna mede sii kwan so nkakra. 2 days na sɛ matumi de kɔ baabiara. Ɛna mesɛ nea mebɛyɛ adwuma. Saa na ɛteɛ. Na kyerɛ sɛ obiara nni hɔ a ɔkyerɛɛ wo driving. Ɛɛ agya sɛe. In fact wa wama wama asɛ nkɔmmɔ no a me ne wo di no ɛyɛ very interested paa m'ani m'ani yɛ agye. Na mepaakyɛw o, saa berɛ a wokɔsua ɛɛ kaa no obi de hwan hwan na hwan na ɛboa wo de ne kaa ɛmaa wo sɛ anaa hwan na Nyame kaa n'akoma sɛ ɔbɛma wo kaa anaa ɔde ne taxi bɛma wo na ade ayɛ adwuma? Taxi no me ara me dea. Wow! Wa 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 wo kaa no no. Wa ɛyɛ wa wo kaa. Me ara me dea. Ɔsɛ mesrɛ wo ka atiefoɔ ne ahwɛfoɔ a ɛwɔ akyirikyiri bɛntɛ ɛrehwɛ wo ɛretie wo. Mepakyɛ wo se kaa no ɛyɛ wa wo dea? Mepakyɛ ɛyɛ me ara me dea. In fact atiefoɔ nkɔmmɔ no a me ne no redi no ayɛ very interested paa ayɛ dɛ. Hwɛ o hwɛ kaa yi a ɛsi hɔ yi Hwɛ, kaa yi a ɛsi hɔ yi a ɔno no na atumi atete ne mmɔwerɛm. Mese yadeɛ no baa saa no, wamfa antena ne ho so o, by n'aba mu ammu. Enti mesrɛ wo sɛ wohwɛ me na woretie m'akosɛm na asɛm bi ato wo a, gyina saa me ne me nua yi so asɛm, mma w'aba mu mmu da. Na Nyame na nim deɛ ɔyɛ a ɛyɛ anaa ɛma ne mma. Mesrɛ mo ɛ, wɔsɛe, toa, toa nkɔmmɔ no so, ka kyɛ, m'ani agye paa, ka, ɛna ɛyɛ dɛ, afei ɛsii sɛe? In fact, mete su so ara na menyaa sika na mekɔtɔɔ moto. Nti moto no ara metwi kakra na mesan tɔnee. Sɛ sika no kɔ anim kakra na masan ato su kakra wɔ hɔ ɛna mede bi sɔɔ so na mede kɔtɔɔ kaa yi. Nti menya sika a na mendi. One, obi obi kyɛ me 1 cedi a mekɔ asɔre bɛm 1 cedi na mede ato hɔ. Na me save kakra kakra saa na metumi de akɔtɔ kaa yi. Na kyerɛ sɛ adwuma deɛ woanhyɛ da anyɛ bi ba amanfoɔ mmoa kakra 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 no. In fact na meyɛ adwuma na mesan yɛ mpaboa. Ɛhɔ na mepɛ no. Nti sɛbe tam a yadeɛ no baeɛ nyinaa no woantena faako? Daabi daabi mantena faako. Na adwuma no hwan na ɛde wo kɔtoo mu? In fact master bi na mekɔ mekɔsrɛɛ no na ɔkyerɛɛ me. Ɔkyerɛɛ me mpaboa adwuma no. Nti mesua kakra na me ne obi kɔyɛ adwuma. Nti bi a yɛpɔn a wɔma me 5 cedi, 10 cedi na me nso madi bi na mede bi ato baabi. Ɛna meboaboa ano saa na metɔɔ moto no afei na mede kɔ adwuma no. Na mekɔ mebɔ adwuma no. Nti ɛdu baabi na sɛ manya kakra bi da hɔ na mesɛ metɔn moto na mede resource na mede tɔɔ kaa yi. Because na m'ani gye kaa adwuma no ho paa. Ah Nana wo wo woka asɛm bi ah adɛn na ɛberɛ a wo nyaa sika no adɛn na taxi no a wode kɔtɔɔ ta woamfa ammie wo shop anyɛ mpaboa adwuma no na wo saa de kɔtɔɔ taxi no anaa taxi no koraa woma obi ntwi na nka wo mpaboa adwuma no wommie mpaboa adwuma na nka wontena faako. In fact beginning na mepɛ sɛ meyɛ no saa but woyɛ akɔma obi nipa korɔ no ɔnyɛ no sɛdeɛ wopɛ. Ɔho ade no yɛ wo dea deɛ a Amena bi wɔ hɔ koraa woduru wotom a wobɛto wo bo ase atom. Ba nipa nyɛ ne dea. Ɛna sika nso menni bi da menni bi saa da hɔ biem a biribi sɛe wɔ ho a mesaa de kɔyɛ. Nti na wɔ sɛ me ankasa meyɛ mede m'adeɛ no nkakra nkakra sɛ ɛbɛyɛ a nkɔfa haw biara nsan mfa mbrɛ me. Yoo agya sɛe na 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 ɛ ɛ ɛ nneɛma bi kyere ma nneɛma bi yɛ me naa kakra a woka sɛ ɛ wotutu susu na wode tɔ dabi o a obi na maa wo sika ekukuru sika kɛseɛ bi, obi domfoɔ na ɛkukuru sika kɛseɛ maa wo anaasɛ because susu sɛn na wonya a wotumi de boa ano tumi de tɔɔ kaa? In fact, obi ankuru sika kɛseɛ bi amfa ma me. Ɔn sɛ bi nkasa na meyɛ mpaboa adwuma no. Nti ebi wɔ hɔnom a yɛn nyinaa yɛapɔn na obi adwuma makɔgye. Anadwo no nyinaa menda. Mɛyɛ adwuma na ma ade akye. Na ma ade kye na masan akɔboa me master no. Yɛpɔn no mensan mma fie because meka sɛ meba a menante no yɛ den ma me. Nti na masan ada adwuma mu hɔ na masan de obi foforɔ ayɛ. Nti meyɛɛ saa bɛyɛ 3 years anaa 4 years ansa na menya sika kɔtɔɔ moto no a na mede kɔ mpaboa adwuma no. Ɛno nso meyɛɛ mansan annya adwuma no. Nti adwuma no ara na meyɛɛ mpaboa adwuma no na meyɛɛ kakra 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 metumi de nyaa saa kaa yi. Nti nyɛ obiara na ɛpagyaa sika kɛseɛ bi sɛ gye fa kɔtɔ kaa no. Ɛyɛ mpaboa adwuma no a meyɛ no kakra kakra. Night no na mebɔbɔ no ɛboa sɔ amanfoɔ mu wia na wɔatua me ka kakra kakra no ɛna ɛboa metumi nyaa kaa yi. Na na ɔsɛ sɛ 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 wowia sɛ w'ani gye w'ani gye. Oh hmm ani gye dɛ yɛ asɛm because tɔrɔ bi a wobɛnna mu saa wonya obiara tɔrɔ bi nso na ɛno ɛno mu ayɛ nti bible sɛ ade nyinaa yɛmfa aseda ma nyame nti agya ɛnyɛ koraa na yɛkura mu nti ɛkuta mu saa. Eh, me nua ɔsɛe, eh, yɛn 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 kasaeɛ mu na na yɛredi nkɔmmɔ no, Ah, mpaboa adwuma no, me deɛ, me, nka yɛ deɛ yɛsusu ho sɛ mpaboa adwuma no, ɛ, ɛ, ɛbɛboa wo asen ɛ, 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 taxi no mmom. Adɛn nti na wagyae mpaboa adwuma no na taxi no, wo, w'ani akɔ taxi no so na woma w'ani nkɔ mpaboa adwuma no ho na womfa kaa no mma obi ntwi? Deɛ nti a mɛgya mpaboa adwuma na metwi kaa ne sɛ, Mpaboa no seesei a meyɛ a, me ara mentumi mfa nkɔtɔn. Wode baako sɛ wode ma obi na ɛkɔtɔn. Nti baako no ɛtɔ mmienu koraa ɔde atɔ baako. Wɔn na wo sika asɛm ayɛ basaa. Nti da biara wontumi nkɔ w'anim. Nti na ma taxi deɛ wotɔ petrol 50 Ghana cedi gu mu a ɛna wotwi a wo sika kuta wo. Nti na ma ɛnde ma wohu sɛ nneɛma asi kɔ. Kɔ mfa nsi obiara so ansa na ba wo hɔ. Nti na ɛsɛ a m'ani agye taxi adwuma no ho no. Ɛ ɛ wohwɛ me ɛba kyinkyin atwan TV so. Maka akyerɛ wo sɛ wo subscribe na wahyɛ na ade ama wo yɔnko na ɔno nso atie m'akosɛm. Agya sɛe ɛne ɛne no retwetwe nkɔmmɔ a yɛrebɔ nkɔmmɔ no o. Wamfa yadeɛ no amfiri ne na yam na ɛbaeɛ. Sɛdeɛ ɛsõ sɛdeɛ ɛnyɛ ado yadeɛ no baeɛ no nso wansa antena faako. N'aba mu nso ammu. But ɔkɔɔ so ara try yɛ adwuma ɛne sɛ nnɛ ɔde wɔ taxi o. Eh agya sɛ ma memmisa wo asɛm kakra, nti apart from taxi no wowɔ agyapadeɛ anaa nneɛma kakra bi a woyɛ? Eh apart from taxi adwuma no, me san into disability sports. Oh okay. Yeah, me na meyɛ Ashanti region chairman. Ɛna about wheelchair softball nso, me na meyɛ president wɔ Ghana na me san yɛ vice wɔ Africa. Oh okay okay na kyɛ sɛ apart from eh, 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 kaa twie no ne mpaboa adwuma no eh, agorɔ a w'ani gye ho anaa dwumadi a ɛsɛ si w'ani so anaa botaeɛ a ɛsi w'ani so paa no yɛ eh, saa agodie yi a woka ho asɛm yi. Mpakyɛw ae. Enti wo na woyɛ eh, eh, woyɛ deɛ woyɛ deɛ wɔ agodie no mu? Yeah, meyɛ player ɛna mesan yɛ Asante region chairman ɛna Ghana nso wheelchair sɔbɔ na me na meyɛ president na mesan yɛ vice ɛwɔ Africa. Wow wow bɔ wo nsam sɛ maka akyerɛ wo sɛ wohwɛ me ɛretie me ɛwɔ Kyinkyin Atwan TV subscribers no ɛyɛ a na ɛhia me papa wohyɛ na wawɔ so de ama wo nua hwɛ mako sɛm asɛm wei anaa yɛ program yi ɛbɛtumi abustu wo moral ama deɛ woyɛ biara no wahu sɛ sɛ agya sɛe ɛtumi yɛ ɔyɛ player o agya sɛe ɛyɛ. player. In fact, ɛnɛ nkɔmmɔ no a me ne no twetwe, m'ani agye yie papapapapapa. Ɔyɛ player kyerɛ sɛ ɛnyɛ agorɔ koraa, yɛntoto no ase. Ɛ, ɛkyɛ sɛ na mepaakyɛw, mo agodie a modi yi, ɛ, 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 aban nsa wɔ mu anaa? Yeah, aban boa yɛn kakra but not. Mepaakyɛw yɛ ama wo kasa no nkɔ soro ma me. Aban boa yɛn kakra but it's not enough. Sɛ adɔfoɔ bi na yɛtu anamɔn kɔ wɔn nan ase na wɔn nso aboa yɛn kakra nkakra. Nti ɛnyɛ easy ma yɛn koraa. Ɛɛ, na ɛgya sɛ sɛbe wo nuanom a wɔn so nan yɛ wɔn ya a wo ne wɔn afa yɔnko anaa moayɛ anuanom na moka bom tu saa anammɔn wɔ agodie no mu no, ebi nso wɔ adwuma yɛ? Yeah, ebi nso wɔ adwuma yɛ. Ebi nso yɛ mpaboa adwuma na meyɛ no bi. Nneɛma no dɔɔso. Na ebi nso wɔ fie a wɔnyɛ hwee. Nti yɛnam agodie no so na yɛtwetwe wɔn de wɔn apue abɔnten. Ebi wɔ koraa ɔhyɛ fie koraa ɔnkɔ baabiara. Nti agodie no ara mu na ama na yɛn nso yɛne no adi nkɔmmɔ a na waba. Nti ɔba kuo no mu a, afei na next step no sɛ yɛpɛ adwuma ma no yɛ ɛna yɛde te Kumasi ha sei. Na kyerɛ sɛ apart from aban mmoa kakra na nka mo ɔboa mo no akyi no nyinaa no, mo nuanom a wɔn nso sɛbe wɔn ayɛ ayarefoɔ no, motumi twe wɔn bɛn mo na obi nsua adwuma koraa a, motumi boa no de no kɔto adwuma mu anaa motumi kyerɛ no adwuma anaa saa nsaano adwuma no motumi kyerɛ no? Yeah, mpakyɛw, yɛtumi kyerɛ no. Motumi kyerɛ no? Bɛ yɛtumi kyerɛ no. Ao atiefoɔ, anokwasɛm, wohwɛ me wɔ makosɛm Kyinkyin Atwan TV so, mesrɛ mo aburu, subscribers no hia me. Meda mo ase sɛ motumi sɛe mo mmerɛ ne mo adagyeɛ na me ne m'apadwafoɔ megye m'agua na metena ase a, motie me. Maka akyerɛ mo sɛ me din ara ne Ras Nene, wobɛtumi afrɛ me Akwasi Awiemfoɔ. Ɛnnɛ makosɛm a yɛde bae, agya sɛ nsɛm a ɔreka no, ɛ, agya sɛ enti seesei mo agodie no, monya boafoɔ a mopɛ? Nya boafoɔ yɛ pɛ paa. Ɛ, enti seesei sɛ boafoɔ ba mu na ebi a ɔbɛsɔ mo asene a, anka mo ani bɛgye? Oh, nka ani bɛgye paa, nka ani bɛgye paa. Sɛ ɛyɛ haw kɛseɛ paa no no, sɛ yɛbɛnya aboafoɔ a wɔbɛboa yɛn. Yoo, atiefoɔ, Agya Sɛe a ɔfiri Bɛkwae na me ne no twetwe nkɔmmɔ ba Kyenkyenatwan TV so a yɛato dwumadie no din M'akosɛm. Sane sɛ mpanyini se ka kyerɛ aboa no sɛ sɔre yɛ so, nkasa sɔre me so, sane sɛ ɔfiri wo so a ɔde bɛba wo so. Wamfa yadeɛ no amfiri ne na yam oo, ɔbɛfaa no asase yi so. Ebia yɛnim, yɛ so yɛnam yi, deɛ ato no no, ebi bɛtumi ato yɛn. Mpanyin se, Mommua nipa wɔ abere a ɔte aseɛ. Ɔse ɔne ne dɔm ne ne nuamnom, ka wɔn hia mmoa, wɔn hia obi a ɔbɛtumi aba abɛsɔ wɔn asene. Sɛbe wotɔn nsuo o, ɛɛ wowɔ company bi o, wotumi ba bɛsɔ wɔn asene a, ɛboa ma yɛn nuanom a wɔn yɛ ayarefoɔ no, obi hu sɛ ɔyare anaa problem a agya sɛe kɔɔ mu no, sɛ bi to no a, ɔnkɔka n'ano aduro anaa ɔnkɔhyɛ ne ho akɔmfo, na mmom ɔhwɛ yɛn program yi a, ɔbɛhu sɛ, ah, agya sɛe koraa a ɛtoo no no, watumi de atɔ taxi di a, me nua, na wo a wo nan mmienu wɔ hɔ, woreyɛ dɛn? Wo a wo nan mmienu wɔ hɔ, woreyɛ dɛn? Woresua adwuma anaa wonenam saa? Mesrɛ mo, mepa mo kyɛw, mom yɛmmoa nipa wɔ aberɛ a ɔte aseɛ. Hwɛ, wohwɛ sɛdeɛ ɔsi teɛ na ɔsan de retwi taxi. Ɛyɛ me a anka mede gyina kwan ho srɛ sika. Nso wei nyinaa wanyɛ o. Mesrɛ mo, mom yɛmmoa wɔn mo. Mom yɛnsɔ wɔn mo asene na yɛmmoa wɔn mo. Mmoa biara a wode bɛboa wɔn biara, wohwɛ nɔmba no a ɛna ɛgu soro gu aseɛ no, wobɛtumi afrɛ saa nɔmba no. Mmoa kakra bi a wopɛ sɛ wode boa wɔn no, ɛbɛka a, anaa wode to mu a, ɛbɛba abɛka wɔn ara nsa. Mesrɛ mo, ɛ, Agya sɛe, wei deɛ mɛsan abisa wo nsɛmfua mmienu bi ne yɛde yɛn nkɔmmɔtwetweɛ no aba awieeɛ. Na Agya sɛ, nti mo agodie no, ɛkɔ nkan, anaa te sɛ mowɔ agodie bi a moreba abɛdi? Yeah, in fact, yɛwɔ champions bi wɔ yɛn anim a ɛyɛ April yɛ ayɛ 30th April. Yɛ colleagues a wɔwɔ Japan ne US ne Nigeria ɛbɛka yɛn ho wɔ Ghana ha, Kumasi ha. ama yɛadi agorɔ wɔ ha sei. Nti ɛyɛ 30th and 1st May na ɛbɛyɛ saa agorɔ no wɔ ha sei. Yoo ɔse 30th and 1st May ɔmo ba abɛdi agodie a amanɔnefoɔ nyinaa Japan, US ɔmo nyinaa ɛɛba bi na ɛba saa a yɛn Kyinkyin Atwan TV yɛbɛba abɛfa no live na woahu sɛdeɛ yɛn nkorɔfoɔ yi ɔmo tumi yɛ. Anua yɛtu mmire ne yɛakyerɛ sie. Mese wohwɛ me etie me wɔ Kyinkyin Atwan TV. Mesrɛ mo subscribers no ehia me. Wo subscribe na wawɔ so na wo nua nso ahyɛ na watie yɛn. Mom yɛmmoa nipa wɔ aberɛ a ɔte aseɛ. Mom yɛnsom na yɛmmoa. Mpanyin sɛ esiwa no ne sima no na ɛyɛ nuadoɔ. Ɔnsom oo ɔnsom oo ɛne nipa. Mesrɛ mo abusuafoɔ a motie me. Mom yɛmmoa yɛn nuanom na yɛnsɔ wɔn asene. Na sɛbe wohwɛ obi a ɔyadeɛ ne ne nan na ɔsan de retwi taxi, kaa no na ɛsi hɔ no o. Wohwɛ obi a ɔyadeɛ na wo ara wohwɛ wantena ase, wankɔsrɛsrɛ sika na ɔsan de retwi kaa na wɔsan dom kuo a wɔn ani gye bɔɔl ho. Mesrɛ wo sɛ wowɔ haw wei bi a ɛte sɛ wo a, nkɔka w'ano aduro da wate. Nkɔhyɛ wo ho akɔmfo da na ɔkyɛ so Nyame no ɔbɛkyɛ ama bi aso wo so. Ɛɛ Agya sɛe, w'adaworoma, ɛde asɛm na abɛka ahwɛ akyerɛ ahwɛfoɔ a ɛwɔ Kyinkyin Atwan TV anaa atiefoɔ? Ɛdeɛ nkratoɔ na ade bɛma wɔn anaa ɛdeɛ mmoa na abɛsrɛ afiri wɔn hɔ sɛ wɔn mmoa? Ɛyɛ ama wo kasa no mu nyɛ du kakra. Yoo, mpakyɛw deɛ kakra a mɛka akyerɛ atiefoɔ ne ahwɛfoɔ ne sɛ, deɛ ɛdi kan mekasa kyerɛ me nuanom physically challenged foɔ sɛ biribi sei ba a wɔn aba mu na baabi a ɛwɔ biara hwehwɛ na ɛfa ho bɛdɔm yɛn na yɛn nso mmoa bi a yɛn nso yɛwɔ ne nkuranhyehyɛm bi a yɛn nso yɛde bɛma wo na ama wo wo life wo live wo werɛ nho wɔ abrabɔ mu no yɛn nso yɛbɛyɛ na mekasa kyerɛ me nuanom a wɔn nso ho ɔden a Nyankopɔn ato wɔn nsa wɔn nsa wɔ bi sɛ yɛn nso hia wɔn mmoa sɛ wɔn mmra na wɔmmɛboa yɛn sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛn nso yɛn nua wɔn hyɛ dan mu wɔn wɔte kwan ho nyinaa yɛn nyinaa yɛbɛtumi ayɛ biribi na wɔn nyinaa atumi afiri kwan no ho kakra a mesrɛ atiefoɔ no no ketewa biara nso a sɛ nsuo sɛ yɛ program yɛbɛyɛ sɛ nsuo drinks biribi a wɔ biara wode bɛboa yɛn nso yɛn ani bɛgye ho paa meda mo ase. Yoo atiefoɔ, Agya sɛɛ na motee ne nka no, ɔse ɔda n'atiefoɔ ne n'ahwɛfoɔ nyinaa ase sɛ mobɛtumi aboa wɔn mu ana asɛm a ɔkaeɛ a infact nokwasɛm ɛyɛ me awerɛho ne sɛ ɔse wo a wo nan anaa yadeɛ bi sei abɔ wo no nkɔka w'ano aduro menwu da Wohwehwɛ wɔn mu a anaa wofa nɔmba no a ɛgu TV no so no anaa aseɛ no a, wofrɛ a, baabi a wɔwɔ biara wobɛhu wɔn mu na ade wo ho aba abɛdɔm wɔn mu. Wankɔsrɛsrɛ sika o, wankɔyɛ hwee, wɔsan de twi taxi de hwɛ ne yere ne ne mma. Yoo, me nua ɔsɛe. In fact, nneɛma bi kyere m'adwene na nneɛma bi nso yɛ me nwanwa yie. Nti kaa yi a wo ara wode, na woyɛ, woyɛ, woyɛ dɛn ɛna wotu, wotu? Nti woyɛ dɛ woyɛ wobɛtumi akyerɛ me kwan a wofa so a wotu? Mpɛ sɛ mpɛ sɛ nka akyerɛ me kakra. Ɛɛ ma me nso mu ma me nso mu. Ao atiefoɔ ɔresɔre nyinaa monhwɛ o. Wei nyinaa akyi wamfa ankɔgyina kwan ho. Waboa de brɛ de yɛ adwuma. Hmm. Oh, yɛnkɔ, yɛnkɔ, yɛnkɔ. Ɔba no aba abɛkyerɛ yɛ kwan a ɔfa so tu kaa no. Ɔrebɛbie. Aka akyerɛ sɛ kyenkyene twɛn TV, yɛtu mmire ne akyerɛ sie. Hwɛ kwan a ɔfa so bie. Hmm. Yoo, atiefoɔ, sɛ wohwɛ me. Maka akyerɛ sɛ kyinkyin atwɛn TV, yɛtu mmire ne yɛakyerɛ sie. Hwɛ kwan a ɔfa soɔ de tena kaa mu, pagya ne nan de si gaase so. Me nuanom, gya sɛ mepakyɛw, meba kakra, meba kakra, mehu adeɛ bi wɔ ha, ɛkyere m'adwene. Na mepakyɛw, adeɛ wei ɛyɛ deɛn a? Wei na yɛasɔ ma gas ne brake no. Nti ɛkɔ soro sɛ mema gas na ɛkɔ fam sɛ mema brake no. Okay, nti wei ne yɛ gas ɛne brake. Asɛ wo nko ara woka yi ɛyɛ different. Yɛhyɛ da ne ɛyɛ maa wo anaa? Ɛɛ mehyɛ da na mede kɔkyerɛ magazine foɔ na wɔyɛ sei maa me. In fact, agya sɛ woama me werɛ aho yie but woasan ama m'ani agye paa. Eti ɛba saa no na wotena mu wie a wobɛtumi asopake kakra wo poma no anaa sɛdeɛ wo crutches no wode gu he? Ɛba saa mede hyɛ me nkyɛn sei. Ah, na wonnye nni sɛ crutches no ne ayi no baabi a na hyɛ no nti na ɛyɛ a na sometimes eh, passengers no ɛne wo yɛ ayi kakra no. Eh, but baabi a egu no deɛ ayɛ nka wɔn. Egu sɛ a ɛba me lane mu nti ɛnya effect wɔ wɔn so. Nti nti sɛsi a no mepɛ sɛ wotu kakra na mehwɛ adeɛ. Ah, tu na mehwɛ adeɛ. Ao atiefoɔ, sɛ meka kyerɛɛ mo, wohwɛ yɛn ɛba kyinkyin atwan TV so, yɛwɔ nnepa bebree de ma mo. Yɛwɔ nnepa bebree de ma mo ɛba Kyinkyin Atwan TV so a yɛato program yi din M'akosɛm. Anuanom, awerɛho ase fem. M'ani agye baa me werɛ asan aho. Hwɛ kwan a ɔfa so tu kaa. Ɔno nko ara ne kaa no yɛayɛ no different. Ɛbaa saa na yareɛ no kaa no no, wantena faako. Wannyina kwan ho sɛbe ankɔsrɛ sika. Nso ɔde reyɛ biribi. Mesrɛ wo sɛ yareɛ anaa biribi sei ato wo a, ntena fie. Yɛ biribi, yɛ biribi, na Nyame no a ɔmaa saa too wo no, ɔne no nim neɛ nti a ɔmaa saa baeɛ. Ɔnim neɛ ɔreyɛ. Ɔyɛ kwansiafamu Awurade. Mesrɛ mo, mesrɛ mo, wohwɛ me wɔ Kyinkyin Atwan TV. Program yi yɛato ne din M'akosɛm. Mesrɛ mo, wohwɛ a na woasubscribe, na woahyɛ de ama wo yɔnko, na wo yɔnko nso atie bi na abustu ne moral no, na ɔnya moral, na wanya confidence wɔ abrabɔ mu. Me din ara ne Ras Nene. Wobɛtumi afrɛ me Akwasi Awiemfoɔ. Wohwɛ me wɔ Kyinkyin Atwan TV so. Hwɛ me na wobɛyɛ nhyira. Mema mo mmɔ ne tia, Ahenemma. Piaa!